Samoa. Sanso and a dom kumano one be san sembi e dia for good for oil policy ne hodi ensem e na empanyimfo e ka dia fa ho. Oboase wes amarase badwane yewura kwakwati na e kasai watresa aban omuntu anamobi no mfansi baabi. Yewura ken oforiata ahye bondholders nyina e bosa nyame ya domo a obi ya ne brother say atua ne ka no February ye mu ne nsa betimi aka. Institute for Energy Security omotresa makato mani ate no moteye no omahu ade bi. Panyi pa bi ya wono so dintintimai wo mra Shebedwa tutu bi edi amateki embassy ye no so ewo omayi mu. Engineer Professor Kwadwo Edinkra Apia udwo ne kiremu ewo Sunwane a wono ena ye Vice Chancellor de ma Sunwane Technical University na wono ye nuanom Sompa 98.9 edi nkomo bi a omato asem na famframam edi abre yen. Asante matama se panyi ya wo yantoto ye edi ma wono mu a wo mo ekwanto aso suku wono president ne wono wadi nsem bi atudwa ya ne nyina no eya rehemu ensem. Teachers Association na ekasa teresa aban no waduru baabi na baabi ya waduru no amana bi da ho nti wo so hwe na wo fele sa amana no. Mra Shebedwafo no so tutu bi de ma University of Ghana wonom se emra wo hwe no obi ani wa so che Ghana de ni nti wo mo hwe no mo ni mra so. Empanifo ne aprosifo bambofo ya waka wontama bom e wakwa me nkroma suapo no mani abreden den efiri se ayerho sembi asi e wo ho no mu anwumere yi yade mu asem ebra wonsem no droso anwumere ne asim kunwa yade ebra Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yenuanom centers bebre so tayachi a anwumere wade nsem no ma de se ya edi akwani aba taxi drivers truck drivers prague ya bobo ya efie nwumam kwankwa nuase ne ade era mu nyina mu ase anwumere yi na nakwa bana kese na afei ohine ire ma me akua yeboa esiama so ame mara sebedwane wudu ni kiremo Ghana mara sebedwane so adom kese no ne wasahine ya wodi omani mu yewura oseche mensa bonsu na wone Sompa kase edi nkomabra empaninsa enso beto a ya mframa edikan na wo tiretirem so nyame ya adom a eja na wotwe aye kwakwa wuramu ono na kyerese niema nyina ekọ ya mara sebedwane mfinsi aduasa ya nya no ehon sensem na odikan pone ho edi amayen na wahwe kwampanya me ya adom a na wotwe aye kwawuramu so mara sebedwane so mba atrase a enkomo na afenso niema wo begu apono so ababa mu no na opone ho kakra hwe so de nsese ne ade no besi akwa yewura so pro asem we ede ma yen being held by honorable members in accordance with the Order 72. Right, Honorable Speaker, papers may be late during the week and reports from committees may also be presented to the House. They be debated and their consequential resolutions have been taken during the week. The Business Committee again urges committees with reference to expedite action on them for the consideration of the House. The Speaker, as honorable members are aware, this year marks 30 years of parliamentary democracy since the inception of the Fourth Republic. In this regard, Parliament has earmarked a number of activities throughout the year to celebrate this monumental milestone. In view of this, the official launch of the 30 years of parliamentary democracy is scheduled to take place on Wednesday, the 22nd of February 2023 at 9 a.m. in this very chamber. Speaker, honorable members are kindly reminded to take due notice of this and be punctual for the Wednesday sitting. Speaker, barring any unforeseen development, His Excellency the President of the Republic is expected to deliver a message on the state of the nation on Tuesday, the 28th of February. 2023 in accordance with Article 67 of the Constitution. So in accordance with Standing Order 160 sub 2 and subject to Standing Order 53, the Business Committee submits to this House the order in which the business of the House shall be taken. Na oil for good policy ya mpanyimfo ede eba ye no wonom chese Ghana ma se be ya wo hia bremu ye wemu no enkoye se bia fam go ho nsem no ebe kwa twe ama Ghana ma de hye so ho ye hia wo mu nte no anam so aban ni si godo ye wo no wo de kwa kwaje fam go ni bi ede aba na bre ya ye ka se ne fe di kan kra be piem wo mem ase nom enam so ama mpanyimfo achem se ho fa so de no eye bubruja ya ebe bo my Ghana de hye we ena entiase enye adwuma e wo binum adwum nte no anam so ama dom kuma ya wonom Mra Shebedwam wonom apa wonom enua bako ya wono agina makasade ama wonom mekyerem Mra Shebedwani e de ma adehye ya wo tamale north abato mpesua so wonom anyafo alasa eye saibu
se wamra no mebisa senya bia no enka wonum hia yewura Ken for Riata wamra no ahyabadwa fie mu na ensem pote ya efa sa adwumadie no ho no wonfa metodwa na yese wonum so etimi bua fa bia wonum etimi asomu ayene sa yewura so hini ensem a wode tu dwa na busua yenkwa homa so nkotie bi. I made a humble appeal to the business committee, but your superior wisdom and guidance was that it should not coincide with the Minister of Finance's presentation on the domestic debt exchange program. Mr. Speaker, it has to do with the humble request for the House to consider taking a briefing from the Finance Minister on the new policy that we have heard oftentimes discussed in the media, gold for oil. And Mr. Speaker, my humble plea was based on the experience that is known to this House with regard to how Sino-Hydro has not lived up to expectation, even though we're told that it was also a barter transaction policy. And again, Mr. Speaker, the discussions raise questions about whether or not it is not to be covered under Article 1815 of the 1992 Constitution. And it is based on these, Mr. Speaker, that I want to renew my appeal to the Business Committee to consider programming the Finance Minister to brief this House, because we are told this policy is basically handled by the Bank of Ghana. Abusiafo panyiya yate ne kan wojina mu samra hyabadwane de ma de hya ya won watamale north abato ampesia so won monyamfo alasa saibu suhini ena yede ensem nyina no ede edan no wabra dom kuma no eboaboa no de ma no no so ede betu dwasa wonhwe na eye business committee ya wonum so won mra hyabadwam won ba no dani anase titene ye monyamfo se HMS abonsu wonhwe na yewura Ken for Riata wonhwe no emra mra hyabadwam kitahudie bia wa ho no won fa metu won manim na wo mu de ekwa wo mu na na no si ya pe e na yewura oseche mesa bonsu enso e de anu ye ba ye eche sa ban na girasie ya wo si ye e fa sa dwumadie we se ho no e ye girasie pa fi se ba beboa ama Ghana sikasem no etimi agyegyina ye afa ne ntampa de efra na wo gidie bie mu na no de semu no esa to aso sesabre ya ye kasa de wo behwe se be ya dom kuma no won ma de srede ya wo de ato nanim no wo be ye ne sa pepepe de ama wonum. They say that it should come to Parliament. We'll see. We'll have further engagement to see the import of the request. I think I will dialogue with the minority leader on that, and I will see where to carry it. But I think that, speaking for myself, I think it's one of the landmark issues that this government has undertaken. But maybe members may have to understand the import of it. I believe that's going to have tremendous impact on our economy. As far as I'm concerned, it's a very good decision that has been taken. But we'll get to it. The Speaker has said we will have some further discussion on the matter with the minority leader, and we'll see where it will land. The Speaker, thank you. Penny pa ya badwedi ahodo wada no e wo mra hyabadwani aban mu woni monyamfo chemesa bonsu ena abusia ye kwa homa no so ekotie na no de sem no obuase west abato mpasua no so mra hyabadwani yewura kwakuku ate na e kasai somanfo be kai na omo ahye no nso na wotwe ya mu no oman nsa na hene yewura Ken for Riata ne Ghana fo di nkomo ama sade aban no sikasem kwa be fa so e ka wode obetuatua ne ade ne ho nhyehyɛ ne ade nyina no wode beto Ghana fo nyina ni ma Ghana fo timi ate ase ne no aka ho bi ama obuase west abato mpasua no so mra hyabadwani yewura kwaku wode nsema tudwa akyerɛkyerɛ mu sɛ hwɛ eye ne ya se akandifo ne ade ba bia beduru no ade a ye die no enye de edu aye no no hadwen pa so hwe entomatam ye kura ye no a enye ho atade ne ye pam no ensem pi no de so so. Mr. Speaker, it is in our collective interest. It is in our collective interest to come together as a people and find the kind of solution that would make our economy better going forward. Mr.
my government is good, but it is not enough. Mr. Speaker, the state of our economy now would require more than a debt treatment. Mr. Speaker, not only should we support government to cut the interest commitments that has burdened our economy, we must pursue an aggressive program to rein in expenditure. And we must do that not just for today, we must do that going forward, Mr. Speaker. And that's it, Mr. Speaker, that in doing this, and I speak not just to the executive, I also speak to ourselves as members of parliament. In cutting expenditure, charity must begin at home. And we must lead by example. Mr. Speaker, how many times have we not heard the people who elected us into office say that there are issues with the V8 that we use? How many times have we not heard our people complain about the expression we take? I thought he said I should shout. Mr. Speaker, I'm making the point, Mr. Speaker, that the problem we have on our hands today is not just a debt treatment matter. There is a need to deal with a fundamental weakness that has characterized the management of our economy for decades. We are reaping what we have sowed as leaders, as government, and as a people. Mr. Speaker, it's not just the politician that must lead by example. Our friends in labor must moderate the demand for increased wages. We must know that government expenditure can come from nowhere but either taxation or from borrowing. And when we put pressure on political leadership, the consequence is what we see before us today. Mr. Speaker, we should stop as a country. Mr. Speaker, because I said as politicians we must lead by example. My colleagues want to listen to me. We are never going to address the problem on our hands by pointing political fingers at our opponents and hoping that when we come to power that we will do any better if the fundamental weaknesses continue to exist. Mr. Speaker, in conclusion on the debt, on the expenditures, we must simply stop distributing wealth we have not created. We must stop spending money that we do not have. Mr. Speaker, it will not even be sufficient to just rein in expenditure. Mr. Speaker, we must embark on an aggressive program to mobilize more revenue from within ourselves. Yewura kwaku kwaten eye oboase west abaton pesua no so omra sebedwane. One more did you must want the abo wa me wakwa humi jiem wo muka wo muhubo mu sekuo no one me kwatigu mu ewo photo samfo na so ye ho ni nyina ne se bond bond ahodo ya one me toto no banks ahodo no aban ne sisikasem ho akwa twede am wo meye nte no wo hwe na akwa teteten kakra na watimi ade asiesie wo meye mpuntu okwan so no Ghana de hye nyina ensa kade wo no mo hwehwe na wonum ensemi etodwa no na wonum ebosu dwetegu aban no so ne Ewura Ken Oforiata so na wasenka beya wonum de wonum abonkokora ne mrewente no wonyi wo mfrim obi ento aduro ma wonum diabetes ne yade ahodo ya nkokora bo ne mrewabo de bre wonum no wonum ehu omo ho anu nti aban ne saka so wotete wo musika ebeya den de ama wonum wei na wonum esu ne drum panyimfo anim masabre ya kasan no wonum eyi pensioner foi de afri mu na wonum esi nipa ya de wosaye yente no wonum ebo anan ekoye Ewura Ken Oforiata ho ka sa wo mu akwakoda na se wade fefe ya wa ya ma wonum eno na photo samfo Ewura Ken wade tudwa se wonum koma nto omyem na wo bia ni wa ni sika da ho a ni coupon no amachu na sa so se etuaka wonum entuente no wo hye wonum bo se wo bia ni coupon amachu bia no nyame ya domu a February bosome ya ye wo mini de to so aduonu ba ko eye dabra da ya ekoi no wonu behwe so mbetimi atuatua ni nyina wo bia nka na koma ento ne yam na banka so wo fo bia sika di ete se de wonu keka ne ntene ne atadwefo wa ma me ne papa no mo akwa ahomegiem wo madwuma mu ya wonu kototo bondo e wo bank abane ka so watete bi no wo se wo anya ante na mom empo wo mo de na so no nyame ya adom a February 21st ya de a wo ba behwe na watuatua wonu nyina esika e Owura Adams Yakubu oyobia oye hwehwemu de ma Institute of Energy Security wono na wane Sompa kase edin komabra na yebusa na asam na yebusa na papa ese Ghana for pese ehunu ye nifa efri ye bankum ne ehunu ye kwan da ye chi ene anim efa sade
fa ngo ho bo no esi ekọ no se o asema mabusa yi de eya sempa na ye kura no yegusu ya ye hu adwuma pa na emom ye hwehwe mu kura ne kire se nyame ya adom a ehase enurada ya etwa mu ya no eno nkontabuo ya wode ma ye kire se wokọ adwama nso a sade petrol na afenso diesel bo no esi eba fam no aka ho bi ama Ghana nso sa na wo se eba fam firi sa ma no ne bo no empempinu ya ne ye gina so elehwe o man Ghana so de na timi aka ho bi ama ye bu nkonta no e de ache Ghana ni wiase nyina omo nkontabuo no wode ama ye ne wo kire se sade petrol no esi ekọ no ebeba fam pa beba fam magana ni bia atimi ato esase nyame ya adom a enura ya etwa mu no na ye busa na se Ghana ni bia kase bia okopepa to no bia to a emu nkontabuo no san pa na wo so obu no na henefa na wo so ogina ansa na wapie kurom. On the international market, prices of petroleum products are about 4. So, say, car petrol are losing about 2% of the price, and diesel lost about 13%. So, domestically, over the last 2 weeks, yes, CD no sema, CD no as a Yamanu drew NT and 9 ajina sukakra. So, the CD also made about almost 1% gain against the dollar. So, San Yama menu ye the shemwa na the 2 last pricing window prices are the 2 until we say prices no perform. So on the domestic market, prices of petroleum products have started selling for petrol about 14 cedis, 40 pesos or so, against diesel, which is selling for 13 cedis, 90 pesos per liter at some OMCs, which is in line with our projections. So I buy my gold for oil program no. Second consignment, about 4 vessels arriving by the end of this month and our first week of March. So also window here lasted 14 days, so from the 16th to the 28th. So by the time gold for oil no be back, be a window no close. So see near reductions are here and near gold for oil no. But say gold for oil no so bad. Now buying sa person on so dear yentiminche. But near nimne say near who says here no dear a market performance domestically or any international market and the 2 year analysis the 2 upon thing. Say about next month say and also you be share omoton saying any dollar no CDI hunsa be share sa niam no e wo mu say e be sa tia perform and prices no be say onim say niam mienu na e wo either the price comes down or the price stabilize and stay or current prices no because if it's not enough to bring prices down and we forced to bring the prices down, it would be incurring losses going into the future. So there are 2 things we should be looking out for. Either the program seeks to stabilize the prices or it seeks to drop the price. So whichever one, that can be determined when the vessels arrive and the consignment is put into the computation. So see as of last week, no market no you're very unstable. So in the mid of the week, in the mid of the window, prices not see perform up to $79 per barrel. And when the window was about closing, it climbed again to about $86 per barrel. So the international prices no and they're very stable. But sure say some policy decisions that the EU countries are taking against Russia is also affecting the prices on the market. So all these factors are things we should look out for going into the next window. Any ye twagu ye eyura Adams Yakubu ye nhwemu adema Institute of Energy Security ne samua wadema Sompa kase no Best dadu baako ne na Syria ene take asase wo so esi wo honam sote no sabre ya yakase nipa best empem ha wonum akira kwan wonum ayira ye hu ba bia wonum hyehyɛ ena best empem no aduasa 30,000 eso yade ampanyimfo ede abeto dwase wonum atina nanom se do na Ghana need hye kan blaster prayer eye Christian atwitwa sam ye nua be mai ade ana wakasa oye na esi ye ne ho akodi nsenseme ewo mu sa wote ase ana se bia watina nanom se do no nyankopɔn kuto ena wonim Ghana fo edi ho abobo fi sa wonum kyeremu a Christian atwitwa sam woye eja basatia ya doya hyemuma ehye nanum kura na woyi ede amane nua na amafo dodo na danse ya wo mudi won ho nte no aka ho bi nipa dodo na so ani aba ne ho ya wo kyese nkebe ya Ghana odi hye nyina ye kotodwa ni mu aye bompa ye emfa nkyetwedi apobasa yi adom se baabi a Christian atwitwa sam wo hye bia no kanyankopon fa ne kranche no nanka empanyimfo entimi enhu no na so ebesi ne
enya ade ye nua be ma de ye hu na kira kwan we na anam so amamra hyebedwene ya wono wo South Tong abato mbesua so won monyafo kobina mensa wo yomi wodna no ato akeka bi di ache Turkey embassy no ya won mo mem ase no se ye no ane se na amen mukro mu na wo ye na we akosie na so no ye ne mu na ti wo mem kebe ye kura na ede kuro bia no momra na ho ama ne bode ekoso ho na nka mo brief Ghana fo na so makoma no ato mo mi fita duku e no mabo ya Christian achu se be ye den ye hu no se be ye den ye hu no makoma no ato mo a wono madane mumte no kebe ya wono mra bonten de wo mu bia no wono magana fo adehye ehu yewura wo yomi yenkotie ni nsam ne bi. But still now we have not received any further update from the embassy to help deal with the confusion regarding the true state of his safety. If embassy is unable to provide us with any updates, then we are in Wonderland and do not know the report. The report to work with says there seem to be conflicting reports. The embassy owes it a duty to the people of this country to give an update on the situation and ensure the safety of every Ghanaian in Turkey. There are pieces of information on some media platforms such as Ghana Soccernet stating that rescuers are narrowing on efforts to rescue the footballer but lack necessary equipment to aid in their research to rescue Achu and many others under the rubble. The government must be blamed for not putting in any effort in facilitating the search for the precious son of this land. The Turkish have lost over 2,000 of their nationals in this disaster. Therefore, the enthusiasm to look for one Ghanaian will obviously not be there. Reports reaching us as at 15th February 2023 is that there is no representative from Hataya Sports present at the ground to help expedite the rescue mission. And another report stating that some sections of the rescue team have brought their rescue missions to an end. This is really frustrating news to receive. Even though it is getting too late, we think government should quickly intervene in this regard to help rescue Achu, as it is predicted that more bad weather is expected to hit the region. Abida emane nine emane to no one for the ho enyin nsem fi say rescue team a wonum twitwaje wo mo sha asase ase no ente ye kura che say bi do mo dwumadi abawie ye wonu mo gina mu sese ye omani abrese kura do mo twitwa de agye no so no ye se bi wo hokura soccer bet foi wo mo de wo ho agye mu nanso no efidie ni akade a wonu mo hia se be ya wonu betimi ru asase ase ye twitwa de agye no ebi eni wonte no aban no bread se otimi remu na Turkey embassy ya wonu mo mayi mo na ye wura wo yomi masha bedwede de ma de hye ya wo South Tong bato ampesia so wode so bo ebo wonum se de wonum ye no enye ne kwan no no Jumadie bi ekoso na ekoso ana eyebono mantam no emu na Sunyane Technical University na Jumadie no ekoso bere ekoso no na ye nuanom Sompa 98.9 na wo wase ene ye no waduru ho dadadadadadada na ebra na Jumadie no ekoso no eya desuafo na afenso akyerɛkyerɛfo ya ewo sukunu no ene obodwa na ofa wo ho adwenhwe kwampa sukunu betimi afa so a ebetimi akona nimo Vice Chancellor de Sunyane Technical University engineer Professor Kwadwo Dinkra Apia wana no ne 98.9 edin komo na sema wode amanyina kyerɛ sɛ wo man Ghana na ewo mu no ye wo enseye bi wo hɔ no mu a edamra hye badwamo ene sɛ ɛwɔ se ye ma kwan na emema ne ma eye pɛ sɛ bia di bra bi mpo na ye pere wo ba bi a ye ma kwan na oba timi gyina todo be kwa na timi twifa ba ma no so ne de ma oba sɛ bɛ ya ebetimi abo ama no e wade bi a wo yem ana wo kyerɛ sɛ enam sɛ eye Technical University ninti no on pɛ sɛ wo ma kwan sɛ de bɛ ya obenya ma dodo na wo tuma besua de e wo school no mu hɔ e ma bebre wo hɔ no mu ampempi no ya na kunu sɛ course we de de na course we de ne ade wo sɛ de because bi ani hɔ a etene na mom sɛ wo ye wa adwe sɛ obetuma sua de no nko ade kwan bi aso no obetuma sua engineer Professor Kwadwo Edinkrapia. Because it's a technical university, we mostly struggle to get women for especially our engineering programs. And the university has taken an affirmative action to consider especially women in engineering. So going forward next year, we'll have some discount for the payment of fees of engineering students so that we can attract
as many as possible engineering students into the university. So have a 20% discount. Today's meeting, any woman that will ask the first, part of the first 3 questions will get a chocolate because it's a Valentine's Day. Any ya etwagu ye vice chancellor ya Wosunyani Technical University engineer Professor Kwadwo Adinkarapia. Computer selection and school placement system no penyipaya santimantama sototo niema de ma wonom yewra owusu brobe wano so akasa e de atodwa se wo hwedwuma de se de si kwana wo hawdodo na na wo mahia no wom ni nyina no ene se e bia dormitories ahodo ya nkwada no ko mbededa no ho akwatwe kakrente no wo kiremu anam so amankwada ya wonom chuchu school no kankane e grade A school no ya de a ebinom esensa wachi ni nyina ne se wo kwakopɛ school fro ede wani akyerem na watimi akwaje entete ye wo ho wei na wode atodwa se wonom nyina enka wakoma ento won yam efise nche wono betoto niema ama bibia kwa akyakyew bia no asasisi na kwan mu na wose awofo ene adesuafo ni ahwefo nyina no wo hye wonom bo se enche kwara wo bia ne ba ekɔ bia watwusum no ne nsa betimi aka ama Ghana yesuku sem no so no enema nyina etimi akoye this year no ayesronko efishe yede enhihye bebre bu akwam ema ehawa na ye experience no previously no ye se ye be sisa emu kakra enti afiwe ye kofa bibi e friend cluster e de be kan cluster ni ye school a omubo atipen enti enam saa ni enti no se utusu se me pese me ko prempe na prempe wa anya kwan a enam so cluster na Kumasi high school opoku wari wo no etime de ukọ enti enam saa kwan so eti ye hawo ne ye bia su bebi emaye ye she adwumadie na se enra na ye sha ase no ekọ te se de ye pe no so far ye nya encounter any serious problem bia how teach you about tiny woma ediba yaso ye ha ye se wanya day na yensesa no man boarding obi wo hono ma oba etimi ebe complain say school a ye dia man no wan select obi wo hon so a osi programmer ye dia man bana na ne ban choose ye no afi wo mo kodadwene ho no akla no empe enti yensesa no basically sa how no na ye busu a ye ho adwuma ana enkwalani bi wo hono ma na mo wode moniti schools are fire nam se soso na school no eye category A na wo mode monitimi an competency we anya baabi enti saafo no e de wo ha wo mu ha titru e ne ye hwese akola bia benya school akọ schools ni so de bi wo ho e kwan bebre dem a ye bo mode se awofo no ebe show interest na yetimi de mofra no etimi de akọ sa school no makoso de ye robrobe owusu wa mana no ampem wa woto aso ade sembi tudwafa afin so no tibet ne sa de adesuafo na si akọ amana broso ho tibet no enka yebetu fo se enka batan no dodo na emwa se de be ya emofra no be nya wonsa no adwuma anaso obetimi de wonsa ene wo adwene ne wonyansa ne wosuamu aye bibi e de aboa wo ho ne wo man no pen bebre no yahu say grammar type of education amwa nti o say yenya sansa kiraye no enti na o mampani ene minister of education o mutri mu ko ene won hihye mu wo this term academy aba me fa ne say abatan na to ene tibet no technical and vocational education no abatan na to afiwe KTI one of the highest subscribed school in Ghana, one of the highest subscribed schools in Ghana. Emofrani chusu pa ba nam kwan na wo honinti no enye bebre ne nya asa akwanya no ye wodidie say ye koye nim no improvement will come, and the parents have also understood the need and importance of technical education unlike before. Ene akula ba ko ba grade 8 first na ko bi a wanya 30 40 and na wo ba technical school but God so good 8 room 7 room 6 room 10 room
ɛde nsakyerɛeɛ soronko ɛba ti yɛbɛda abaatan ase yɛbɛda abanse yɛbɛda minister ase na yɛahyɛ yɛn mmɔfra no sɛ akwanya aban ne de atoɔ sɛ wɔn nkɔ sukuu kwa no wɔn nso bɛbia wɔn ani na wɔn akɔsua adeɛ na wɔn ho aba mfasoɔ ama ɔman no ɛne Ghana mu no nyinaa. Ashanti Regional Coordinator, the Computer Selection and School Placement System. Yera Owusu Brobe Nebusia Yako Ekotiana no disemi. And you may know Sia Bremacasi and Yaguso Yadema war. I was Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yemianum centers be retire chia. Yaden Samama this year, Edia Kwanyaba. Ye call and some from Coalition of Unpaid Teachers Association. Wamuna Kasamuch Rese. Omudu do no bro bese empem edunumuni akire abane de omoka abosuminum na sabi ekwan aban afaso a wode omoka no omudi ho ba bi omonti ase krata bi oso omokọ ede kọ mansinum no omode kọ manta bia mu so omode kọ empo empanifo biada ye wotwa ka onwoma sumo oman mu no omatumi atworo krata no ede akọ omokyere se ekwane aban no faso ya wode omoka no wodwere ho ba bia ya wonti ase na adan sini sen ene eno an sen sa abo no tirabere na brebo de emye ba na sa no na ha dwen papa enti abosome maako enum ya aban nti omoka no sabio wo mo anahwe wo mo ho wo mo yire na mo ma ansampo na buzu atentententen wo mo anasa hwe wo mo ba na sa no asa aban no ya mo mahoro manim akoso ba na sa so a emwa Ghana Education Service, I'm fire second February, that's 2022, and I started 3 years now. Now I started 3 years now, I'm releasing the staff IDs in batches, into first batch, second batch, third batch, fourth batch, fifth batch, sixth batch, now even seventh batch. You can do that from the staff ID. It's no more money now. I'm more staff ID in the bank from that first, second, third, fourth. I'm biometric from the staff from 16. Fifth batch for them. Yeah, so the staff ID in the bank November, and the biometric from November, that's last year I'm making. It's not your sharing intention. December, you validate all right, but then December was only 1,000. And now it's one among Ghana Education Service. I'm going to say a technical issue, normally control and contact in the department. You know, almost one among almost this time. General by validation, I will be a validation for time. Yet you bad there by metric November. BAD TV listen that and people watch and the BAD fish. It's not so many missing staff. Or more ideas missing staff. But somebody be missing staff and not just in the camera. To me, I do be missing staff. It's about writing. No matter what, or more ideas missing staff at Canada Bank. And no more year. General also young. Young tank is young. It's a job. You know what I say? The year you might be seeing me. I say 1,000 to Ghana Education Service. Among your man. Say you need to say the man. If you say your financial currency, you financial currency. You say, "You be no kind of financial. They are basta. They are ha ha no nam so. If you move from if you are fast, see you be a one time you do soon. They be in and out. Light bill, better bill. And I move up from you want to compare them. Our landlord on our neck. You need to come school to our head and to our children. Then now you call here from among some of the community churches your daughter. The any pay 1,500. Since the other day, in fact, Carter campaign winning. Yeah, show many things say the soon we back to Canada. So, the American can only a football. You could be almost there. If you can, showing my, but then you see only officiality there and from almost. But by this time around the February radio, so Canada, and you're betting for the they will see us on the street in the form of either picketing or demonstration. There show many players. Be validation portal. So we be validation for validation. And I think whatever the idea may be, so let's say all my idea staff. Let's say can Mabusumi every year. It's a between every year. So between every year, when theater then I think can Madia. And I answer your party. I take it from there. Nancy, I think they talk at Shaban. Yen nuanom a waje ntitiawie ya wo kyerɛ de wo mo kyerɛ sɛ aban no de wo mo kanti aban no hwɛ na ontua emfama wo mo sɛ wokɔ suku ahodoɔ mu a ne titiriw ani suapɔm no ɛyɛ na wɔnom wɔ hɔ ahodoɔ ɛne ne din ɛne sɛ baabi obi ada no ɛne sɛ wokɔ school bi a ɛte sɛ University of Ghana Legon say wɔnom ɛwɔ Vandals Hall ɛwɔ hɔ na wɔnom a na wɔnom agye teteyɛ wɔ hɔ yɛ wɔnom awie suku yɛ nyame ayɛ adom wɔbɔ wɔn ho mmɔden ɛde wɔn akɔpiem wɔ mmarahyɛbadwam no mekyerɛ mmarahyɛbadwafoɔ no wɔnom akɔ mo ho abom yɛ from sɛ Parliamentary Caucus of Old Vandals Association wɔnom atoto bi ɛde ama mpanyinfoɔ yɛ wɔnom ɛda University of Ghana suapɔna no sɛ wɔnom ne yɛyɛ bi yɛ wɔn ayi na die no ɛnya ade a wɔnom ani so na ne nyinaa ɛne sɛ wɔkyerɛ mu a
court nsensem bi baye ya wonum dwumedi ahodo bi ana wo mu di ni nyina no ene horse ahodo ya na omu chichemu no ekopie mu ewo court ama court di injunction atoso nanso no eya ade asuapon no wonum abosa injunction no ede ato ba bia wonum gu so omu ye de omu ye eno na onmonyamfo Abbas Park wono eyamrahye badwani ma de hye ya omu Busa South wono akire mu se de court so no enya ade a eye ani so nte no wonum hwe na wonum fa court wasem no endi dwuma ewo ho. We are aware that the University of Ghana sought to introduce a new policy known as in, out, out, out. And we believe that that policy is unjustified, and regardless of what circumstances may have precipitated such a policy move, we are opposed to it in principle and on the basis of lack of evidence to merit and justify such a policy. But as law-abiding as we are, and as members of the Old Vandals Association of Ghana, we want to state emphatically that we expect the University of Ghana to respect the recent injunction granted us by the Court of Competence, and we fail to understand why the preeminent university is failing to respect the law. And we can promise and assure you that as all Vandals, we seek peace in the resolution of this issue. We will use every single legitimate means available to us to protect our hall, our culture, our tradition, which has served us well and continues to serve us. If any member of the hall has misconducted himself, we have no problem if such an individual is identified and the sanctions available meted to that individual. But to seek to punish an entire hall, a hall that has produced some of the best in the Republic of Ghana, a culture that has been very, very productive in producing those of us gathered here and even more. Abusia Vandals Association, one of fire no ewomra shebedwem, one eba no deni Busa South ma shebedwem no nyamfo park, and na wogina wo nyina na mu awode nsam to dwa se, wonim dia won said de legon de, eke suapo ye tete mranimfo, na so no bra court so edi injunction ato omu dwumedie so, ya wabo ato atwen baabi a wo ye de wo pe no, wadwe ho anya yente no, amamra ni amane ene ho wodwumedie ahodo ya edidi bo wo meyi, ya tete wonom ra shebedwafo ene wojina ho ehemra no wobeye wafam die biara se beda so atena wo se beya obi fa ahodie anase ne pesa menkumi nyente no one side day amo meyin so ya somdwie yensa etimia kakwabra yento aso jumadie bi ekoso e wo middle sector zone ho edema banks ahodo ye wo nkronkuma mu ne ade a Ningna no a Bank of Ghana and this and no ekoso a wo hwe kwan pa wo so mo ye adwuma wo nkronkuma mu betima hwe na watima ye adwuma ne ye ningna no se be ya ne yemu ebetimi awie pepepe e de ma Ghana nyina na ebra adwumadie no ekoso ye dako adwumadie no mu no santetie wo ye edema board of directors buru be se wo ha aduonum ani akire ene wo ye santetie no edema wo pani ye wo Free Bank of Ghana e ba ya won se dani ebedi dwumade na akire no eye wura yere owusu na ne nsem wode ma nsem trofo nyina kire se papa so pa ngoma so nyina no mude o na ne yemu a wo sempanimfo na ewotri no the policy makers no etumi nya nimdie ni suahunu bi a ebeboa na omo ye policies na omo de ma adwuma na implementation ni bibia ma adwuma na tumpon na enti a aba ne sa ne se be mfie mienu ni Bank of Ghana my corporate governance directives na emuno eno kire yen se e wo se board member bia woda rural bank anu bia no onya ntetiye bi ntetiye sonko a ebeboa won na omatumi ahwe bank no so na omahwe omuye esanse se Bank of Ghana na ni kum rural bank adwuma no ho paaye ne senti no saa ohye ne baaye no na wo se ye nhihye ya ye betumi de atete won na yama won santete no enu nti Association of Rural Bank ARB na ARB Apex Bank eka bomu
ɛna yɛyɛ saa nteteɛ no na Bank of Ghana ama yɛn institutions anaasɛ adwumakuo mmiɛnsa a ɛsɛ sɛ yɛ saa training no ɛno nti yɛkyɛ Ghana mu mmiɛnsa na yɛba aseɛ ha yɛyɛ ma Western Region, Central Region, Eastern Region, Volta ɛna Greater Accra directors ɛwɔ rural banks ɛwɔ nyinaa no yɛtetee wɔn ɛno no National Banking College ɛna ɛfa saa adwumadie no ɛma wɔn teteɛ nti ne ɛtɔ so mmienu yɛn mfimfini deɛ mu ɛno yɛ Ashanti Region ɛna Brona Hafo ɛno nso yɛ de ama another company a ɛfrɛ no Millennium Center Consultants a wɔn nso so ɛyɛ nteteɛ no ne sɛ nti ɛna yɛbɛ Kumasi ha ɛnura na ɛnura akyi yɛyɛ ne edi kan ɛna ɛnɛ nso yɛyɛ ɛne ɔkyena ne ɛtɔ so mmienu Owura Yere Comfort Owusu efiri Bank of Ghana dwumade na aseɛ no wɔn na yɛte sɛ wɔ kasa yi na ɛhɔ ano Openi Eric Jenin wɔyɛ bɔkyɛ ɛdema Ahantaman Rural Bank ɛno akyi wɔsa yɛ National Vice Chair President ɛdema Association of Rural Banks wɔn nso de nsa kakra ɛma yɛn dwumadie deɛ ehiyama banks ni especially rural banks no papa because bank bia betumpon na ɛbɛkɔ n'anim a na kyerɛ sɛ sound corporate governance ɛna ɛdi mu tintiman ɛkɔpɛ sɛ bank mpanimfoɔ anaa kandifoɔ anaa directors no sɛ ɔmo adwumadie no sɛ ɔmo amfa pɛrɛpɛrɛyɛ amfa akontabu a ɛmu da hɔ andi dwuma na afei so ɔmo ani mmara ne nhyehyɛeɛ so a ɛntimi ntumpon ebi ni sɛ afi biara no bank biara account ɛsɛ yɛ ma independent auditors ɛbɛ audit na wɔkyerɛ sɛ dwumadie no a mpanimfoɔ die no ne kwan so a ɛna wɔdi no afei sɛ yɛbɛdi mmara so capital adequacy yɛ dwatiri a ekura ya yɛdidi dwa no ɛkɔ soro anaa ɛba fam loans a yɛma no yɛde ma ɔmo a ɛsɛ fata anaa yɛde ma yɛn ho loans anaa sɛ yɛde ma dwumakuo a yɛwɔ interest wɔ mu a ne nyinaa saa ne ma no sɛ wode loans ma dwumadi a wɔwɔ interest wɔ mu a na kyerɛ sɛ ne gyeɛ koraa akɔyɛ den saa ne ma no ɛne nneɛma afoforɔ bi ɛkeka ho ɛna gu banks nti adesua wei ɛma yɛate aseɛ sɛ saa nneɛma no a etimi egu banks no ɛnyɛ sɛ yɛ toroleti bi ɛnyɛ sɛ yɛ makwan na ebi Owura Eric Jenin wɔyɛ board chair ɛdema Ahantaman Rural Bank ɛno akyi wɔsan yɛ National Vice President ɛdema Association of Rural Bank na ɔmo wie kura no yɛn nuanom akɔ dwumadie no aseɛ no ɔmo so kasae ɛwɔ sɛ no so eburo yɛ ni ama yɛ ho nneɛma bi a anka yɛ ni eburo ni egu so as board members and especially at the banking sector. Nneɛma bi a Bank of Ghana mmerɛ bi a wɔde aba ne deɛ ɛreka ho nti ɛno na yɛsua yɛhwɛ yɛpɛsɛpɛsɛ sɛ yɛbɛyɛ ama yɛn banks nso atintim. And ɛho hia ma yɛn sɛ directors because corporate governance are introducing nneɛma bebree nti yɛba sɛ na wɔn highlighting ɛma yɛhu yɛ left from our right na yɛyɛ the right thing so as board directors members na yɛbɛsua adeɛ. Ɛkyerɛ yɛn sɛnea yɛbɛyɛ adwuma yɛyɛ ne yɛde nɔkɔdie kwan yɛbɛfa so a yɛne managers no bɛyɛ adwuma bɛkyerɛkyerɛ mo ane yɛ shareholders nso sɛnea yɛbɛyɛ adwuma no ama mo nso mo ne agye. Dako dwumadie ya ɛkɔ so ɛwɔ middle zone hɔ no yɛn nuanom opi aseɛ ne bi nsɛm ɔde man nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no afei yɛ kwaburo mantam kuro ponsunyane mu na fiepre ɛyɛ kuro bi a yɛ no ɛbɛn sunyane ɛnɛ ɛka nyankopɔn ko a nanka eja ɛtɔ LPG gas filling station bi ɛwɔ mu na Sompa 98.9 sunyane yama ne bɔfo ne nuanom ya omu wɔ hɔ no wɔn mo ho yɛ ha ɛma wɔtonkra ɛde fɛburo mantam dum jadwumako ya wɔn bɔ hɔ ɛma basahale so mutu amerika wɔn ɛbɛyɛ adom a wɔtimi ɛbra gya na se ne nyinaa ne sɛ gas pipeline ba kwa ɛwɔ hɔ no na ɛho atechime nam so nte no ɛyɛ ADO1 Innocent Doji wɔn no ɛyɛ sunyane kropɔ no operation officer ɛde madum gya adwumako no wɔn Sompa kase bɔ nkɔmɔ ɛma wɔde nsɛm sei atu gya 9:59 hɔnom ɛna akɔ bae sɛ there's gas leakage ɛwɔ dwoko na hɔnom sɛ na akɔ no ba yɛpɛ sɛ ɛhu situation ɛwɔ ground ba yɛbaeɛ no ɛhu sɛ na gas no na ɔm sɛ mo yɛ ho dwuma no a ɛleakiɛ na ɛbaeɛ nti yɛbaeɛ no the best na yɛbɛtuma yɛ no ɛsɔprɛse wɔ no ɛde ɛde nsuo ɛgu wɔ no so na gas na ɛleaki nti ɛwɔ sɛ gas deɛ ɛte sɛ kraman ba
opagya nti afia piece ano e corner nti anka nyagya dia anka enyewe by the time say jamba atɔnkyem biamba etimo so mo ye hu adwuma nti o mo ye na maybe the way na was no buye na gat no start no e sim valve na mo tight no say so mo tight na e buye na ma gas no pie o say it in there say vapor wo nti o mo gas gum kra anye ye say mo ma vapor no pie fi inside asana Nyame na ya don pa busia ko Facebook Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana na kwhwe wani so ade me hu eye fuel filling station bi ewo eye ekwan no eja na baabi a gas filling station so no ewo kwan no so eja fa baabi na nka eja to ho abusia ejo kwana gas filling station ho enkanya se papa kora na aseda kese enko enfama yenua no mu a wonom ewo Sompa 98.9 sunyane wonom na ya don boa ya dumja adwumako no ba ho enam so nti otim betoto niema sabla ya ye kasai no eja bia anto ho ade bia ansai amo okra bia so anhwere ye na panyin ya wakasa ye eye ADO1 innocent doji wono ena edumja adwumako no sunyane kropon mo operations officer de ma wonom ena okasa ye kwa humano so abusia asem ni mu dente no ye koye nua be ma chiame nim ho no achi ya na ne birthday pieti chiame nim ya mo ajo so o chiame central ni mi gidi ye sa ho ye na mi adaruma ene nyina ye mpa bonti me ho ye pa mapum so ode ne kama ye gidi ye se ye nua no nyina so ho ye obia ho ye wo sunya ne so mpa 98.9 FM so Yeda nyame ase boye nkyeremu eja no eyesa etowa na ase gas ne yesa eliki no empanyimfo ba ho wie ye ne de ben na ase akire yo mini aba ma me na wasene na tiefo nyina so ase bi mfamra Sompa 93.1 ne Sompa 98.9 FM so de omu nyina ne se do ka na enokre anopa de adwuma de so ye morning show anaja ye nya ne ntese bibise na asi ewo fiafri kroba ko sesu na was ase na ebo mode akoko piem na eda framai bi anana se omu hosu ni bi e wase no akwakotu enam soma gas woni nyina eliki nti ba sa ne hubo wo ma no omo na drafo no bibia nti omo nam kwa hu nyina no na ehu abon ka nko ka ma nipa ma na nam soma fire fo ba be piem wo ho no na ma ne babo ni nyina na ekopiem ne fire service mpanifo titru eye municipal operation officer ADO1 eye innocent eye dozini ene ni twetwen kom no kyerem say o mo ba be hwe atuna ehu bibi atese efin bia ni hu bio say o mu ntimi nya adwuma enam say host na yemfum so bia enam so ma o mu ja frama ni nyina ekoye no o mo be hwe amoma siesie na bresim no o mo ne MP efo nyina sanso aba be hwe se no mo de ja frama ni biguma ebetuma ye adwuma na enti wa bra Sompa kokko piem o ne de o mu ya sutre say how bia ntimi ama ho anse obia bibia anankwa nkofo how bia ma na mmom sese de omo hwe so mbehwe amoma fixe adekwa na seye nam so ema eye jaframa no etimi elikiye anase common no omo hwe wi a anaso mu sese wi a na omasa so do mani ko chare saba be di wa dance ahwe se betuma ye adwuma na de kokosi entanumre ye de kase bone ba no miensem no ye bo modi ata so pusu ma ko honom ekoko hesa nye bia no masiesia na enyamnyanum ne kurani esanse atrencham ni sia na se bread afama no sie no adwuma wura efe no yewura joku na ba bepie mu ho a onem panufo ba bepie mu kyerem se we de odanyamia sepa santwan kwankofo ha bia ma na animanimu yia no ye wo so ye bia timi siesie e masa o ha no bi nsibio no obetumi enti no miensa brem no ye kwa mini aba no masiesie bibia o mu kyerem se ebre se mpanufo ba behwe na ma won kwan dia wotumi edija from ne bi agu emu Ochiame my video kakra ehwo no sign na potam ho ni sitie because ye ko Facebook Sompa 93.1 ene Sompa TV Ghana me share ye TV so ami hu se as a frames oil be one filling station bi wo ho ene nwumakuo bi as adan bi wo twa fo nyini kire ye nkeja ne to ho a se de hu ebe ye no ma ye hu e mini aba na de nyame ni senka nyame ani ye ho fofe na echi ja bi dia nka asempapa nsuo Sunyano West any Sunyani municipal. Even say ye wo a year filling station and also petrol ni diesel de ani bino and also e wo hon ma hodo mienu and ene sa gas filling station di enmhwe and ene wa tukura no ye wo nwuma hodo bebra omo ye no omo tonton cars bi wo won chen ho
sanso ana school for no mo ko yu na no omo fifie pekrom ko school no bia nam fom esan se ho ne ho no emuntwe enti dodo na ana ho so akwakoye highway efisunya ne kwa ko piem e wodoman ko drobo Sompa empo ko Burkina ntebe eye Cote d'Ivoire ye betrum say ye international road wa cars idi akonya be koba enti o de doma wo ho no nyina no ye kanfo nyina omo do so na cars no kwa na ekoba sanso na dodo na so nam kwa ho ana filling station so ahodo mienu ene didi enmuhwe e wo ho a na tumi sese nkegya to anase echidade a enkene no nkente asem de wo sunyane west anase sunyane municipal Claudia no emu honum Achame mame na se ne wa mane bo ya no wa chia kwanya akone rest mu nyina mame wa sie ka ho yo mate me so me ka chom na rest de fan rest Sompa adidie hene Sompa adidie hene ana so de say Ochame na ne friend pachawe oya chiame wasa ye sentre ne yenu abema odi ni dwuma e wo Sompa 98.9 sunyane e na ye ne no etwetwe enkomo no sunyane ne fiepre nyankopon anya domanka gas filling station bi jatom na so dum judgment ko for ya mo sunya da romance no yate asem de se bibia entimi ensi wonti kwabna ye da nyame ase nyame na ye da na se afa yamra sentiment ma se ye kwakwa menkroma suapon no mu sade eda ne da no ya na ye taten nsem no ayro hosem a efiri kwa menkroma suapon no mu ba no enya de ya emu odekora mo amudi yachi e wo Facebook live no so no bra Facebook live no so na behwe wani so ade kakra na mom sa uni akukuduru a video no ye ma wo hunu sade wo pese wo hunu no no efisa ade bi wo ho a eya akukuduru pa ene wo se ye de hwe ne scientist bi a uni akukuduru a me pese wo ma ho na wo mehwe adekoro de atie nyina ne se ye nua ba ma bi ya wo di ne dwuma e wo kwa menkroma suapon mu se de suani o level 200 bo ye industrial art student ena wahia ni wo ya abrosan etoso enai ho na owo ho na woda ni hostel ho na woda se ofiri ba bi ko ba bi fofo na ntira nko yeye na kana na obeto fom se tim sabra me kasai wonka ti asefo hu biemu na bibi nti yamfa ne din entudwa akoye aprosifo asem ena afensu school nimpanifo asem ne mom no de ensa kan ene se bambofo ene school no mpanifo aka bomu a wode hwehwemu agu fom tenten hwe kwampa obetimi afa so a obetimi ahunu se owuo na abrante ne wuye no eye bokọ saa anase live wum enti ye nka no bebe ne mom no eye ayorhosem ya efiri kwa menkroma suapon no mu eba ye nua bi a wo level 200 wo ye industrial art student ya kire se ni tranko ye yi a sede na aba o ejane nyina edema suapon no mpanifo ene bambofo nwumere yenya so na ye home so ha ye kwopro kase so na dwenkere ya mode baye no ye de nyina abafam ete amamo mizo 5G ena offense operative ona dawroma nyame agya nyame oba nyame sonson konkono ona dawroma ene radwenkere no eba ye kwopro kase no so yi keke ewo kasoa mame ya akosoro kakra mame keke ewo kasoa ena kasai ena wo se emfa ho ne entro eni mfuturo a endi samanyoko no ebetuo NPP amanyoko no omo break 8 ne simple kra ana ne Samuel ewo kunsu kwadwo krom no wo se omampani na nado dankwa akufo ado oni aban de all the way omo a na ekoro Fripo ewo atimatim anti magister hono a ne SDS school no de hwani mo no wo se hwe wo ka no plane yese bia plane fa na nado dankwa akufo ado nkakra bossa wa se Ghana fo nyina no obedi so anwumere yi o manchia sonko ekọ e de mabusuafo ya mo tieri nyina Polos ewo kasoa ono na ekasai ene wo se NDC amanyoko no de enkontompo ye ne no krese se ye ntwa ntropa ha ni nkansem wo mo jade papa na NPP amanyoko no de se mpuntu ye nwene Ghana ho awat omo yade dodo omo yade ma ne ye fe papa na NDC amanyoko no de wudi omachi a ekombefa wo yam Francis kasoa datus no wakasai ene wo se ye nyina ye hwe na aban wonni ne kwa so ye mo na chidom kakran wo hawo ne amane ne susu ampidie bia no e be firim enche misirimu fo amu hu no be kakra na oni hobim Sir John Bososo na kasai ene wo se ono de wo kan plane say ato forcing ya wono ye sahene edema adomkuma no eye papa na betimi aboa ma ne nyina so atimi akoyie ono na kan sei amisko felele wo kasoa
ɛna wo se hawa kum so de wallahi won to aso wono ana ekoro na wo se aban bona ba so papa ɛne anamuntu ya watu ɛde afa yenuanom maame nom papa nom a sabi ombi bi da hɔ nom a ɔne aban ɛkyere so yi Josephine Lezison cancer no wɔ se kwabena kɛse ne wɔ henyere ma mo nyinaa hamadwo ɛda ase papa maame Josephine na ho te sɛn ɛyɛ akyɛ na hema mayen barima nana owusu wo de aba ɛna wo se hwɛ me ka ne plane yese bia plane fa enema nyina be koso nkakran e de mine doctor owusu afiri ya koto de papa no wono na betima bo adwuma man fidi nyoma bia tumi akoye kama e de mine wo hwɛ esaya obetwa to hɔ a eye kadwua ono na e ka ne sei Jocelyn Lezison cancer biem wo se wo henyere wo ho aye papa anwumre ya asema da no so nya agro keke wo ka so a fiara de odijija musana esa konta ba no ana wo ka sei ana wo ye ne se sadia niema sikika kɔ na ndi sintro no dɔso teacher kujo tapanyina susu mama ya akɔnim kakra mama yi teacher kujo tapanyina susu ɛna kasai ɛna wɔsɛ nwumre yi wɔnabo Eric Nana Agyeman Prempe Nadmo Director General o mane nyina o mu nyina adwo na ndi samonyo kɔ no de hwɛ ade a Ghana fo ani bɛgye pa no so mu sɛ ndi so opposition ɛyɛ papa so mo opposition sa no na kurom adwo na akua mo abo aten Abrekuma Center na kasai ɛna wɔsɛ Dr. Mahmoud Baumia ɛyɛ kadwua ɔbɛba no simple kra anwumre engineer Benjamin Atta CEO of Fair Wages and Salary Commission umanadwo pa wo ye adwuma so de aboa Ghana ye yo ene ne nkoso sama ba de na benya wo de aba na wo se no kurani wonnam na said MPP amonyo kuno trimu odene no uhu bi da enti party pa no trimu odene sa no ono na kan say na NS Girls odi aba and I will say Carl's photography inside Abuakwa Radia Cassiano at the my God my goodness Christopher Ewa Kaswa ana kasai ana wa ye ne se was sra de se ya wo boku adwobre asumdue bo odin che bibia wo wiase to srampa ni for so hwe na asumdue nya adwuma wo asumdue de otono makola wo nya bi wo komi kroma hafo me hame so a ebi ni ho yo wana kan say amisko fans do de ne kan bi ye yenko yanim kakra na master planner junior kentampo na kasai na wo se anwumere yi wa futu ade Ghana fo nyina no simple wo de red pen na atro Ghana fo ntien ka bo edidi so no mo nsa no so se Ghana fo nim no ma musuo bo wo mo na so mbo musuo no mo sa de ndi samonyo ko no ba Ghana ha bi mu a ene ye soro bete begu fo mo se tam ne nyina ya yera ndc 4 adwo mo de ba nya adwe papa wo na wo de wo hu dada na wo de won kan kese se besa ko fo baba de a yaya samwa won na kan sei ko ni mame ya ko ni kakra mame na me hwe de eda ho na Japan Angela na wo se ebua kwa makro adwafo mo kabo mo sa no a my God my goodness na ma yi go so kase no de dam papa ya me nsira mo yedi o machi a yenkone ohene yere pon ye ne yenkoi ti yeboa Benedict samufo panyi ase papa paye afe akwasua somua oba akwakwa ho ofefo ene camera ne ya ne nto no so bi nka abehu na ho ofe no anya asem ketwa abaya ho ofe ni kunu dache obedi ade papa ya dana so no ene tena fidie na chichinchim ni fruma ede emma yen sanso ene news crew ya omo Sompa 93.1 kuma se ene Sompa 98.9 ekwenya kwa bro no mane ne dom nyina nso no yeda wono maso omo afamu de bia omo ye boa ye emma kase etime ebedan wo na MC a won so no maye na eye nua maame ya se hudele ono na Facebook no wo try ye ma wo ye wo Facebook ene YouTube wo nyina MC a so ebeda wono mo ho ni nyina so ase midid wo hene yire maame akua yeboa esia maame ni menua bema togbi nana kwabena kase eno so bada bay seme ya anguna togbi nana biem na togbi na se chese se togbi no togbi ye de eye panimu ye togbi togbi alakala fun no so ye dida asa pali fajuma die babusi avo so bema wana ne domen na enye fedi agronte no ma ofidie ne nkoso na Sompa 93.1 ya wane papi de ma futu sama betimi abo obrabo ni nyina ne ensempodo bedema ye besani mo ma nafie eye boja ye asempa ni fajuma die ye so ametimi aba wa kwem. This is 93.1 FM.